Aha ɛyɛ Attention TV as like, comment and share ɛwɔ Facebook and YouTube. Come subscribe on YouTube, follow on Facebook. Nsɛm asese a ɛtrende ɛne yɛn ho paa, politician baako trende ɛne Odike a ɔwɔ Asante Region, na ne nan mu ɛyɛ bra wɔkɔ Ɔyerepa TV so ɛkɔkeka nsɛm bi a kame akɔyɛ sɛ Otumfoɔ amfa ne yie, te sɛ ankɔ ne yie amfa ama no, anyɛ ne sɛ akranteɛ nkɔn yɛ nkyene ɛntwaa mu biribiara tɔ di, na so wei deɛ nkyene no atwa mu a ɔno ankasa wantumi koraa nsa bi angu n'anum. Na wei ana letter bi de afiri Otumfoɔ mu aso yɛ ɛba sɛ sɛsɛɛ no deɛ wɔma Odike 2 weeks, na saa 2 weeks no so kyerɛ sɛ ɛnawɔtwe 2 ɛso paa deɛ a Odike sɛ ɔyaleɛ sɛ wawu koraa no, ɛwɔ sɛ opie ɛwɔ ahemfo nyinaa anim. Na wɔsan so akyerɛ mu kyerɛ sɛ letter no mu no, ɛwɔ sɛ Ɔyerepa TV ɛne Ɔyerepa FM ɛne other stations binom a Odike akɔ so akɔkeka nsɛm bi a anyɛ nananom de no, ɛhɔnom so wɔhwɛ sɛ wɔbɛclose nyinaa down. Ahemfo yi ɛtena ase ɛde nsɛm ɛna etutu dwa baako baako sɛ aberewa a ɔkɔ ahemfie a wayi ne nanteɛ baako baako. Yɛbɛkɔ ne akɔtie ahemfo mu ɛde aba. Na so ansa na no, ma menka wo sɛ donations are never too late, nti number no ɛyɛ 054 830 2985. Mo mmienu kuroma no anyɛ baako. Mo mmienu mo aka abɔ mu ɛna mode Odike ba. Mo bɛka mo asɛm a wei sɛ wɔne ne kasaeɛ a na ɔte ne nka no, ɔsɛ osuro ne ho popo nti ɔntumi mma. Wei nso sɛ ɔbaa me hɔ na ɔsɛ ɔyare na wo na bu abasa. Odike waba wɔ hɔ a na nka wagyaa no ma ne kɔ. Asɛm no deɛ amena yɛ abufuo koraa ne sɛ ɔkasa wieɛ wɔ Ɔyerepa no yɛ a yɛkɔtwa adwan no, ɔse nananom na ɛpɛ dwan awie na ɔma kɔtwa dwan no, ɔno deɛ ɔmfa ho a sa na Odike ka. Odike, woyɛ Asanteni o, wabɛgyina anim sɛ wofiri Dwumakase kɛse na mo na modii kan de mo ti gye akyerɛma ɛma asomdwoe ba Asanteman mu, na nti wotumi kasa sei. Yɛbɛtena ha ama Odike na awɔtwe 2 sɛ ɔno deɛ ɔpɛ ɔmɛyɛ yɛnhyɛ. Wɔyare koraa, Adwuada no ɔyare koraa, yɛmfa no nto hui so ne yɛmfa no mmra ha, na deɛ ɔsɛ ɔsɛ ɔde ne tiri bɛgye no, yɛmmusa ne ho asɛm, na sɛ ɔwɔ sɛ ɔde ne tiri gye a, yɛama no de ne tiri agye. Nti ne sɛ nka yɛsosɔsɔ no so, ɔno n'ankasa sɛbi n'adwene ne kakra no emu bɔ ɛdɔ atekyema kakra. Ɔpapa nom na ɔmo aso nyinaa na ɔpapa nom aso nyinaa sisi ɔpapa nom aso dendendendenden. Ɔmo te Asante no tan ɔmo aso dendendendenden. Saa adeɛ no bi na aba no so, nti yɛ odi yɛ mo odi kɛ na ɔtwe 2 na enye yie. Nananom bebree bi a yɛnni asɛm n'akyi, na mmom sɛ yɛdi akyire de yɛhwɛ nsɛm a ɛne interviews a ɛkɔ so, nsɛm a ɔsan yi ano deɛ a ɛne ɛne yɛsrɛ da ma no a ɛnyɛ yie, ɛsiane sɛ mmerɛ a ɛkyɛ no saa ne nsɛm no nso ɛyɛ dɛ ɛrekɔ soɔ. Aberanteɛ wagyina hɔ koraa ka sɛ sɛbe nananom odwan na ne yɛ paweɛ nti ne yɛbɛtwa adwan yi, waka ne nyinaa. Adɛn nti na saa nipa wei yɛ saa bɛma no kwan so? Wotie audio no, anyɛ no na ɛsi yɛ menim sɛ afei ne yɛbɛba radiofoɔ no so. Nanom, asɛm a asi no ɛyɛ niberesɛm a ɛsɛ yɛn nyinaa yɛsom yɛma wo de kemmerɛ a ɛnyɛ ye. Waka sɛ ɔma ɔse nananom yɛfrɛ no a ɔma yɛbɛtumi anya saa audio no nyinaa bi sɛ ɔnkɔ Ɔyerepa, ɔkɔ Nhyira na ɔkɔ a other stations no nyinaa na ɔrekɔ. N'ano yɛ abusua aberanteɛ baako pɛ, radiofoɔ ɛwɔ kurom a aberanteɛ baako pɛ ɛwɔ abusua ɛna watumi aka sɛ nokorɛ deɛ mom yɛnka na sɛbi sɛbi sɛbi. Odike nyɛ wɔ bi a sɛbi wohwɛ yɛasanteman mu ha na yɛ Ghana man mu ha koraa na ɔne di berɛ bi a wɔsɛ ɛka sɛbi yɛsosɔsɔ no so saa asɛm. Nana, mepamokyɛw, ɛyɛ ɛnaano Dwoada yi ɛna metee asɛm no, na nokorɛ mu mese fom yi ɛma mefrɛ me mpanyimfoɔ ebusa wɔn ho asɛm ma yɛtena asɛm no so. Nti ɛyɛ Yaw Mensa Joel nso yɛfrɛ no ebusa no nti ɛbaa saa. Nti wɔde video no ka kyerɛ yɛn ɛma yɛhunu sɛ ampa wɔyɛ ho wodi deɛ, nanso na nka wɔbɛtumi ayɛ nea ɛkyɛn saa. Nanso asɛm no asi awie. Nti nananom, mo Nana Agyeman ne me mpanyimfoɔ gyina ha a, ɛkyɛw pa, mesrɛ mo, ɛntwa yie. Sɛ nka ɛbɛsi a, na anka ɛnyɛ mo ara mo Nana Agyeman afidie so na anka ɛwɔ sɛ asɛm wei bɛsie. Nanso ɛduru mmerɛ bi a, adwuma deɛ wobie, na nyɛ wo nko ara na woyɛ. Ɛno nti na ɛmaa saa nsɛm wei siiɛ. Nti nananom, Nana Kyeame, nananom, mo adaworoma. Mesrɛ mo, momfa nkyɛ mo nana Agyeman, na asɛm no ntwa yie. Ɔkasa no no, ɛndu sɛ ɔkɔ baabi a na ɛnyɛ no, na nka ɔma ɔtwa so wɔ hɔ. Nso na akɔ akɔyɛ sɛ ɔyi ɔdɛfɛdɛfɛ bi sei, ɔhuhu na ɔkeka sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛka no bebree. Nanso yɛnim, mo nyinaa nso monim, sɛ obi ka asɛm saa na ɛnyɛ a, ɛhɔ no ara no motwa nso. Kasa mu no, ɛhɔ no ara no moakɛtena ɛmma bio. Nanso saa nne nyinaa wanyɛ. Nanso mo mokɔ akyɛw a, wokae mo akɔredi no a, saa nneɛma no nyinaa nnim. Enti me de meka, nyɛ sɛ wobɛgyina a woka sei a, nka na menim sɛ ɛnyɛ adeɛ a moanom ho saa. Sɛ wonim sɛ wo sɛ nka wotwa so. Wonim saa? Na menim sɛ, enti na meka sɛ, ɔno yɛ sɛ ɔyɛ ne fam deɛ, nanso me mmom deɛ, me ne mpanimfoɔ hyiaeɛ no, yɛhuu sɛ na anka ɔbɛtumi ayɛ asene deɛ ɔyɛeɛ no, sɛ ɔntwa soɔ, anaasɛ Mo ɔyi adwuma no firi hɔ nhyehyɛeɛ no, koraa. obi yɛ saa, yɛtwa so anaasɛ yɛyɛ no dɛn? Ɔse yɛtwa no so. Ah, nti wɔantwa so no, adeɛ bɛn na mo ne mo ayɛ no? Ansa na woba abɛduru sɛ nka wobɛduru ase no na nka wobaa so ɛnam sɛ sei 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 nti anammɔn sei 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 nti nti ɛdeɛn na wode ayɛ a waba bɛgyina nkɔnsɛntene asɛ biribi nsie. Nana Wadawuruma, Ɛno na na meka sɛ yɛne mpanimfoɔ hyiaeɛ ma yɛafrɛ no, deɛ ɛwɔ sɛ yɛka kyerɛ no no yɛaka, na nananom yɛn nsa kaa wɔn frɛ no na ɛwɔ sɛ wɔka, wɔn nso wɔka ho bi. Yɛne ne nyinaa ba na yɛba kyɛw no, na ɛno akyire no yɛfiri ha kɔ a, deɛ ɛtoa so biara no, yɛne no aka. Na mesrɛ anidie mu kasa. Dwumadi a na yɛredi no anigye mu na yɛrehwɛ galamsey a ɛwɔ yɛn mpɔtam mpɔtam na ɛkɔwie sɛ me meto ma panel no sɛ yɛnhwɛ kwan a yɛfa so galamseyfoɔ sɛe yɛn nsaase Na mesan to wɔn sɛ in the submission no, wɔmma yɛn akwankyerɛ, yɛnni ho nkɔmmɔ, yɛnhwɛ akwankyerɛ kwan a yɛbɛfa so a galamsey yi bɛtumi atwa so wɔ yɛn Asante mantam ha no mu. Na mesan to wɔn sɛ ayɛ sɛ aban no efforts a wa apply nyinaa so far no afeeli yɛn, ɛnti no kwan bɛn na wɔfo sɛ yɛfa so a ebetumi aboa na yɛatumi. Aha na mede mo nyinaa besi Attention TV so nie. Ma mo ani hwɛ a, mo ani tie.